na yen konsem foforo emu Adom kumaya wo mo ewo mrahye bedwafie no de fa etoso mienu ne no wo kire se oye kira wo mo yeso obeye no wo mo atwe asensan wo kiremu ani nka Bank of Ghana o my Ghana esika krabia no asena ye kase wo hase no hono mo na wonom ede ebefa nanso empanimfo wo so obaban ne wo mo twe ho a na se no wo kiremu ani mpire no sie ne na wo mo atu asensan se wo kiremu a October bo so be de etoso mi yensa ene beba so Enkrata NDC amanyoko no edi abetuja wo kyerese empanimfo wa amanyoko nim atenase ene Adom kuma omrahye bedwafie ato adwene a anko ye kyera wo beye etia Bank of Ghana ebobosome de etoso dumienu a eye enne no watu ahyeda wode ekọ eyini mebosome de etoso miensa afimpinu ne aduonu miensemu Sentia wasesa eda wo pese wo yesa wo ye kyere ene se limited registration exercise abato commission eye ehyase eneyi a ne senti won pese wo beye bibia ondwumadi a wo die no enkoso wo fasa akwanya so edi ato manfa wotimi eto abanyina enim se wo modena se obekwa akotwere wodin ewo abato ngomanim asedi ntwere no ewie a obeboaboa emabu no ene ekitafo wa monyoko nim ano no ayo ye kyere eti akata hye kankan ne proya ekoso ewo Bank of Ghana emu ode to obibia enim se bibia ne wonmo besi won kwan sesa wo ye kyere wonye na amanyoko no aye krado se nhihye ye bi amampanyi na nadanko akufo ado NPP amanyoko no edi egu akwemu a emwa omaisi kasema ne nyina ne nan so no obekasa etia sankrata yi national chairman ya woda NDC amanyoko no ano Johnson Esiedu nkatia ena nensa ehyase